Ewie ebusua de ne ahombrase kwan so yebema obi bia kwaba aha Nyansapo television wose ye sande no badwumba emprempren ye wo Asantehene krobia Asante kokohene na hemfie eye menhia afikasiem kotokofiem ena emprempren ye wei eye yewura onoa ne wofa ase ne mpon na Opoku Nyantekyi na ede sipon kukonko oyikuduro na wofa ade ane wofa ne bum na wode a kire santema prekope firi kokofo aduampofo antwi bewie kumase aduampofo antwi amamra ne amane kwan so enura ena yewura okwa yarebo ena no osi fom ema nananom ya amamra ne amane amenne ya bie ne so ti sam prempren de yewura ne dot yem ena yewo a yeye enche bia ebehunu se krobia Asante kokohene woni krobia Asante kotohima o ma betena se na adofo ne ajanfo efire chiche ne pencheye aba abewo no na ya betia no ti yewo mu a dot yemu a ene yewi ye betofo bia Nyansapo television ye bema maso ate na mahunu de ekoso o menhia kasim ye mo bibia ase ye sam mo bibia kwa bibia midi ade amsi wo yineba na me onhira mo Nananom sadia yegusuwa yede ye ekoso bia wo menhia fikasiem ebrem no sabre ye san ejina menhia fikasiem ye yanya yewura krobia Asante kotokohene wonoa na de nyina ne brempon na ntwe de brempon toso mienu otweman ema santeman wone eye broni kokko aba be kansa ebeboa ama yewura nom aye ayekra behwe ehwe achi ho nyina nananom kontre na asie ne mpon ene na amere wadwa na usuba na hini wonyina ewo hase oba abeboa ama yewura wo fa ase ne doti ye ayekra behwe Nananom sadie bedi kan eka ye no egusuwa ye wo menhia fikasiem ye krobia Asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu abibio ye na hemfie na mprempren de egusuwa ye wo ye na Opoku Nyantekyi ye ne dot yemu ehwe a ye yade nyina santema benkum ye wode ne ho ochirikusi nchama ono na mprempren woni na trankonya aba betena si kontira kwam ne fa benkum chidom ni jase ankobia wonyina anta nachi se wo ba no no ani wura eye krobia Asante kokohene ne wo fa ase enne ye ne doti wabeboa ama yewura wo fa ase doti ayekra bebe tegusuwa ye wo na asumi nyama yene Asanteman benkuhene eye one na trankonya enimu a ye hwe ama bibibia ayekra bebe bibia so besi bia Nyansapo television ye ma maso ensi nananom sadia ye di kan e ma maso te sa bibibia betofom e wo fikasiem kotokofiem a ye ma maso nti sabre bafo banteman ne kumasi kontre yewura waba betena se wone ne fekuo eye yehwa wa ba abrenia se na gently kumeni machibare wonyina ebo yewura chidom se ye ba abesum yewura no no ane wo fa so doti ye ayekra behwe wa eye nantwe je brempon na atwemahene wotweman masanteman prempren wone na achiame diamane ono ane nkrofo a wo free bosompo etwa suo aba bedru men chef kasiem besu amamre ene amane ka amamre ene amane dia na ese men chef kasiem aha ne wonti wode ne beche ono ane wura eye bafo bantemahene
Achefo yema mu nyina kwa aba ne mfa momre nyansapo kasa mfonyi so nyansapo na waje so ba bia wo bia se yesane no badwemba ekwan so samye wohwa menhia ahemboboa no de ne nansi okrowia ne obrawe ngoma so na otisikadwa kofi so amamre nyina efie Asante Mewura na himfie ena ewi samye se wohwe dia Asante Mewura ena eyi ne tia edom etunananom ahene nananom abrempon adehye amanhene wonmu ato santene na se de bia yenim se ohene epie anawo kodwabo bia se a edom eto santene no mu di animu nsafo ahene womo mo bontahara ene womo ha ntaharafo no ena manu busu afi na eduwa wonmo hyen wono entahara no ene enidiswo ni diso saa no saa pepepe ena mo hu se wonmo di kan ya wopemso ede ne ebe na ne nyina akwa mo behwe abese ekona wotwemienu ne miensa so ni ena ebeto dwa nyansapokre nam so a ye hu adesua ewo nyansapokra samfani so se demum asi ema ye ne yabre wakodi hu nkomo ma wo kire yimu demum ni nyina antenten ni ntia wose abra no opemso atenase na woni kumasemai wonmo efom wadwen na afeyi nsama de da wo se de nyina yenim kin Solomon obetena se ni otu apon wasiesie ni nkakra no ena ebeto dwa se ne wo fa se nimpon a ye frene se Opoku Nyantekyi senior Akan Twi egu Abibirem so enno ena ma demum si ya enam so ma mpanyimfo esi ntwene so se de amamre ene amane etie no na enne ena de ni nansi okrowi ene obrawe ngma so opemso Otumfuo Osei Tutu Dr. Raise the Power to amamre ne amane kwamu no wo moyo se ne ebe ya ne wo fa se nimpon Opoku Nyantekyi senior yi eja ebeka tena chikura na afekwan mabie ama asantena asatase wobre opemso ena ebe wo ba yenhwe de ekoso akakra na ye ntwaso abusia wopemso ena sede meka bremanfo na na ehu nunum a wo mode ne eba no enti owura ene enam so amampanyimfo ni tinye twetwo abrempon adehye ahene nananom wofase emmanom obi ani abreni efra kuntunkremu enyina ene owura fense Opoku nyamecha medical ka se oyotumfo fase prekope sa wo hwe ohene a yewura ene hwe na he nche no bon se aya ewo ho leko esense ho edika sua nwade dada ami ya chirem se mesi etie ewo ho enu tinye ne yesa besi subiem ewo ho no opemso asoa saa eche ya ekire libie ena edi aba enu ti wode ebe dwumadi no ase ewo ho no owura Opoku Nyantekyi senior ena eni wo fa asenti ena ma ni breti se abeya edomagi twi na age trada ni chi ni edi ni ebe twabonus se yakase ye bubuni asase ne de egu nsanie ni a ne se owura yi onyamfinhia adioson emiensa se de eku kronto wanyini yi pa
a chese onye bodoma eno no eno nti opem so wofase ne ho asem eno no na owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi a yedi senior eka ne din ho yi na dodo na friend se JK the third yi yenhwe ne ho abakwasem kakrai na yenko yenim nana amasa a wono efri Asante adesiye busuemu enna afi owura JK Nyantekyi a wono so efri apagafie mu nipa bemi ne kabo mu a wo mode owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi ebaye eno ntinya mwanwa se senior ka ho jeze wo kire mu dia na yese ne se a ye friend se JK Nyantekyi a wo fra apagafie wode ne bayi eto ne ho prekope medical aka se ne eye aye omobobo so me ne de to so nsia afe apem dunkono ene aduonum 1950 6 June ena owo owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi senior wo no na yenhwe nipa benu a wonu wo panyin nyina no efiri adesiye busuamu a sebe ekusebe kronto wo munye nipa ketwa wo se na brabo ase anase wo se asese wo ko school no wo se ase wo adabraka orally ano ewo Accra ehono mo ena o se ni school ase orally Accra ehono se ni school ase okoso a ema obedu middle school no Agri Road number 1 ewo tema okoto aso enu achie no ne nto aso school no okosa ase e so menya hono ena woko ya satem hono ena na ne papa a ye friend se JK Nyantekyi a ofre pagafie mu na oye adwuma ewo hono mo se contractor oyi akwan enom ene enema wudu bebre owura yi eto aso eba ne nchi ebeto a ne beso aso e Kumase Academy we afe apem edunkron ene aduoso eba akonum 1971 satem wo na neja a ye friend se JK Nyantekyi na chese wotia anase wo free so menya abe Kumase a obetua na nyuma eyoso enu ntine wo se osan nechi no ne ne man nyina wonmo eba nechi enda Nyantekyi enya akwan ebe Kumase Academy ebetua ne sukuu so owie ye chi no no na chese yeguso wo de moma yenhwe de yekoso na yebetua so ne dia oko hima ho akọ na agya ne maame akọ akọchia no na abrewa oni ne edin komo bisa abrewa se dia mamre ne amane tie ni mpom se ni sitie e kwa da ho se wo se no fa ase ayi dwe yi ekoso abrewa ama ne ho ndie ani akyere
ni nemu no so e ma remfi se owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi eho ena yede na to mpem kama obehwe ne ni achi na afi amamre ene amane wo ho nso no no oponso aye ede aka ho ese yakọ enim eti uhwa Asante ma nana kuredu ya dom a woto so miensa na boboa no anase ni fi boboa no ena yewi Nephew pe a ye behwe ama amamre ne amane no ato aso Eric Kwabena Opoku Nyantekyi a woda efom sesie yi no se de meka no abra neja contractor anase ne contract ya wo mu ne wo sanye na o ye adwuma wo so menya no ebe adwiye no no oda na ni be kuma se ho e na obeto ni school so e wo kuma se academy na owie ye e wa fe apem edunkono ene edioso e ba kono 1971 Eric eto aso e ma woni neja e hye adwuma ase a na neja adwuma wo ye no ne nige hu enu nti no woni no eye adwuma enkakra ene enwuma ahodro bibre e na no ye ebi ene osu police station a no mo eye hu adwuma nyina na sawohwa owura yi ekoso ama afe apemdunkono e de oso emiensa 1973 no ene otia ne nachi e modernini echiemu ewo America memu the United States of America ema no okosua bibi e friend say computer programming at Empire Technical School eno owo New York City na chese wo mo maben ewo fidie badwemba mu no okokosua anwade pa woto aso e de nani chiemu ewo na desuemu City College eno ewo City of New York ewo America eho eno woto aso akoya owura Eric Nyantekyi achi no abraboko animu ano obehu se waye bememu a nti wo se onya ne hokafo ansa na oba waba be ware awura bi a ye friend se ama asidua efa we no ewo afe apundunkono edioso enum se 1975 ena yese onya ne hokani fefefefefe one ne hyase no ne no ebo bra otwedi ampon anye won mabro ma won ye funu ema wo mo ede ewu nipa mensa na se baasa e baasa asiso every obra for this thing kakra abusua yeguso a ye de abakwasem ne ba de ekoso wa hanso na wo se ekyiremu na ye de emamo sami Otumfuo Otumfuo Osei Tutu the second Asante Mera His Royal Majesty odi ni riche de di kan ye no ya ba ne maame ho akwa akohwe emu no so awie a ye to aso ne akwa ne hwe nkenebofo yewura bonsu ene twene kafo omo nso abromu di ni nye to aso
Ebuswa ye hene no Asante Mewura no ye oti okrawia ni obrawe ngoma so yenhwe ye maame no nso kakra. Abishan wopem so no ye se wodi tuo e display no di asa intense tin se basa ba na se e ni bre e na aba enye asem kotoa ye hu se okura bibi nso a ayesentro wa na nso nyonkrofo no nso wodi adi ago kakra na dachi bi anyansapo e bewuram ye bisa sa de ni di pa na yetimi e de ama yahwefo a mo hwe san se ebre na ye na wota yi kura e ma odi edi asa no ne ade na e kire se e ye de ade ye de ho ade hia beba na se de yenko yenim na yento aso emfa emamo ho medical ka se City College no ewo ni yeko eho na owura yi kwotwa na disua so a nyame ya adom ababa beware ama asidua ifa nyame ato omo yafuru mu ama wono ewo emamu baasa ena odo omo eba ewiase owura baako ana ye friend se Eric Junior one day otwedi ampon wono so fra ne ntema ewo tintin vi champion mienu aduonu baako no ena okwa ni mprempren die kwaku ageman eni ne nuaba akua konedu Nyantekyi won mo eda so ewo ho a otwedi ampo bo mo bind den owura Eric esa eto so efree eye na kontum ni nebusu nyina ekopie ewo Kani Island eno ewo New York City afiapem dunkron ebe wotwe wotwe ni 1988 eno no ema okotoa na bra boso a East Windsor ana se New Jersey na eno enso okotoa so ma no mfana sorry eniagro eno ntia asafo bia na efense Good News Church of God in Trenton wo New Jersey eho ena no okọ na sorry amenu achi no osa eko New Hope Church no enso of God pastored by Reverend Abibirem and Bishop Bonaparte and omo ena na omoda asafia no ekowi achi ema papai esa eba ni nchi ema fedie na chese enye asemketo akra. Power cool pepe kuma Asante Okanowa wa cool pepe kuma Asante Okanowa eno ene nyuma na ye top so mu sem na no edem a wotu bia wasa display wa ha ye hu se sa de ni se kura ni bim maka se bedi ho enkomo yenko yenim owura enu omfane nya mesum ni agro nti ne wote secretary wa zo dem sanse okobia okura ngoma ya sofo obeka no wotro edurumre bia wode kire na busuna for con back okase na me se ne kan ede kire asafo ni nyina na wode nani kire mu Ghana ha ma Faith House Charismatic Church ye eno ena oba na kese wode nani kire mu no kwa abra wono ankasa na konta Kwame Ifa tonsa efre no oba Ghana na obesra wo mo ewo hono na enu achi no ne yire enso ede ne kwa so bi yento aso we ye friend se apreni opinso ebe bia ye bone mprensa de kire no asa na otu atini obegina ho se ye mo mprensa ontu entene enko enim eho abakwasem bebre aka no ye fidie so pen na mo me hwede ye koso kakra ne ento aso.
eji ebusia na chese eno ho asem no owurere no mfa ne nyame sum ni agro echi kura no na oba Ghana anma na ne yere amasi duwa na sori awoko aye friend se Charles Wesley Methodist Church e wokromo ase eho ena no wokwa afidie obeye asori ba preko pekopum se ne wode ada ne tintimfa ne ntuma tintima Charles Wesley Church e eno wokromo ase eho ena no ba osoma wonfa ne nyame sum ni agro demi febie owura eye Eric Kwabena Nyantekyi Junior Nyankopon emfa okra ensi ewo honomo na owura yi entoaso mu no yede yanu besie wona bakwasemu ene ade no ese osomya ema United States of America said ne ye kanu no na oye adwuma ewo printing product company be a friend Edison and afi Edison Hotel that printing product company and adwuma ba ko friend Edison Hotel respectively no oye adwuma wo say nmaku bi na champion you know any dunsia no it's 2016 and oba ahomji mu na yesa wasom be say mfinsia biasa and wode ne dwumadi e wo say nmaku bi nyina eba awieye eno ena ema wo ye na dwen say wode nani be kire mu e wo ne nchi sanse mpanyin say kontutwan a ne nchia ena eko owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi e bo modern e ma fedu be pie mu e wo Ghana for isi obosom no April mu fi champion mienu aduonu miensen a afedia ha ena na akra wabebo ne sese a obetena nanso fofia ntwata ena wadware abam ene kofa wo hawo ede ebaaye ayo omobobusu mi da ne toso aduonu enso fi champion mienu ene aduonu miensen a one ne yire wo bomfa wonu agro eni agro kra ititiro eda ye wu bia me du won ma ebenada no ma me wa wodapo no nso ajeso me da ase na we enkra ni chema anopa bi a wo panyini esoriye opa bese no nso aba pa hu sima abianan 740 na chese ne yere te se ofre no ena odinika ebura de ma na ese ho me kra ho ayedin e de ama yira Eric Opoku Nyantekyi senior eno ena ene memamro oba ama ebo body ebo olumu abomu de ne kopie mu e wa ya sabia nenso se de oba de ahyehye no no owuro krade a enkwa intimi enya kodura ya sabia no ye intimi a ojemu ekoi na ono ankasa ne nua ba ko efense na akua Teresa wono kra wo na obeto na se anase ne kuma ama no orenza na ose kuma we die Nyantekyi die eyofre na chese ewu asebie kusebie koto ye be kan say translating as which we dey call from say God's purposely and as a purposeful calling home God's purposeful home calling ense nyame ena afre no atonsa de afre na we die enye libilibi anase labalaba bia sanse ojemu boko ana wo haw bia enihu owura aye friend say Eric Opoku Nyantekyi senior dodo na friend say JK the third abuja na che say owura Eric Opoku Nyantekyi senior ne ho asem ena yede abramo otumfo no wofase ne ho abakwasem ne dia to sam ne die opemso nya aba betena se afi na abusua na to santena won mo eba na won mo abechia no manse Asantehene ma ahimfie ninti ene twetwe wo ena wo mato santena won mo echia yewra no se dia mamretie no abusua for same so hwa abahema no mato santena ye hu se be kwai man hema ono ena chese odikan sisi aha wona odira ho ya obechia opumso ni bi ngita ho kakra no be kwai man hema eno no ye ma me ohema ba ko a wono so etwa so a ye hu se wo basisi a wo bechia no no Kenya ase enche na obahema di ni fisia edunu ewo akonya so ye fefefe anye asenketwa ye hu se kokofu man hema enso etwa so kokofu man hema ono so to so a oba na oba ba bechia yiwa se de edi kaka no se ade to Asantehene ni bia Asantehene nyina enunti na demum esi ya idi wadanse kokofu manhema eno no so oba bechia ewo hono enunti se de esi kire mu ani abrewa di nkomo kire mu no ese eyeye wie die ye bemma demum no so ye be ye fiwa mamre kwemu amfedie na so pumso betumi atnase na afeno bayindubedi enti enye wanwa nyam ya adum akwasiada we no akwaside no opumso ebe ne kama obon twini mu adi abro sede etie no senkanye saade a ene nka akwaside ye bedi yenso ye nsi ntwene so mon twene so enye didi eno nti ne friend se demmu abja ti sawhwa kontre feku wono so ena ato santena wo mochia no trede hene no Asantehene no wona abonu asisi asori a
okona ochia sa enso ena yemu se kwahoma ehene enso etwaso ha wono nsini kwahoma hene bonu ase kama wakwa ha wontuma ne wayi ato nufu ase se dia abamre ne tie mu no ifiru meti to nufu na se pepe na wabomu ase tia wo mpaboa so asa aka ho na de achia abrenya ase hene enso eni wona apotisisi a wachia no yura amache bale ono nso eni amache bare ono nso na abekoto achia yura kama iti chese abrempon ahemfo amahene amahema omno ntoto so afeina kontefeku na nkasa ba no deni otitire ni the warrior of Kumasi Kingdom mechire bantamahene ono ena sisi edumi so yehu sedi amamre ni amane etie no bantamahene ebo pimsoni bia ya chiremu a yenso yensense so bi obo manager Nyantekyi ohun se oyi ne ho niema ye fra bi appreciate de sen no na wayi moma eche no sedi edika di hu nkomo achem dada Onyansapo kasamfuni so moma eche moma wusu chew eche no man hu yehu a tama na kon ho no bantamahene kokko a se eche ni butuniti a unsheda ehu nanim tie yi che no yi na preachua ye gini tuo na afini ntuma na nkase ne fra no no odi abo ne mu sedi wodi ibo ya ansana otimi anya kwan edrop nsu ani makotia ye de ye ntitiri nyina no yaka ho abakwasam e de ya che mu mmiri bi etwam enti sabepepe yana na bantamahene bafo wusu amankwatia a wono tofinsi a wonne ehu se wabekoto osisi a wachia wie ono opimso di ngita ho kakra hunsa afena ne niema ni nyina obetike fra ne ntoma no se de na tie pepepe ye de na preacher sen ne kon ho ye de ne moma eche eye ne che no ye de ahye no yaka ho asema ba kwasema chem dada sentia ema ne yesi isansa de timre bia na atwamu no ye bontofu a ye obantamahene bia na oyi okofo pa ne kun bi bai se de osi edi animu ekokon no na okoye edom ede baaye no ema opemso hu no se na wempo no watini aye ne sei ene na tese hu enu ntin na satam no bantamahene ba bia no otena kura no otena na opemso omfesi na saa enu ntin ko wie se ene Asantehene beka se wontena ba bia me hu bi ni mo betena ba bia metewa me nso me hu enu ntin ne firi ho ne ba bia opemso betena bia no na ewo se bantamahene a wo ye the warrior leader no ofesi no ema ne hu no afenso wo ba
yɛdede ne ho akɔdeɛ sɛdeɛ bɛyɛ amammerɛ tie no no sɛ ebia esum bi ɛba a ontumi enkodi asantema abɔne yɛwura ɛna na otuo serebo ɔno nso ne dɔm a wotu wɔ mu a mo bɛgyina na nemu no yɛsi tewtu a tewtuam na sɛ wɔtwe ankodwa ne nwuma ko nti ɔno amu antumi ama ɛnso wɔyi dɔm ato santene sɛ wɔn mmrai no mu emesi na nemu ɛwɔ ɛnɛ ade a ato santeman Asantehene ɛne kumaseman nyinaa ɛni Ijarefo Samuel Sohwa atwema techiman hene na Nyantekyi ono nso eba nene yasem keto akwa wode abrofo ene to santena wo ba ya wo be mo ma behu asante amamele ne amane na ahwe abrofo na eba ye na se enkuma wo pa fi be se mfinhie du ede ba wo manimu a wo nyina bi ka ho a apam ntoma adekro ede ahye wo ma wo nyina ba nana Asantefo hene na wabechi asisi a wada na ni ko na nesel no ono ne dom ena ono nso saso a ahemfo no to aso nkakra wo nyina ebechia wei eye boachi yam nana boachi yam no ono nso na abechi asisi a na wo ko no nso enibre aba watrase achesenchia na hu se mediafo no momhwe omso no nso bi na abakoyi tan se enya asem keto akra ye wurade atọ ni den ese yobia na je se aka no ewo eho no a enya asem keto Abisiafo na esenchia na ena eguso a ekoso abrempon adehye amanhema wonu nyina ena na atafo hema wonu nso ena ababechie ya wada ne ko a wokuya enye asempetwa abra iti ebusua na yese no yena na atafo hema no ha duopu so ho prekope no akocha sebe ho kani osina sinimbo na dawe so then say emno so ye bia o ye ja na se kwanra ene se na se kwa amane kwa so enema atu aso nyinara wadawma the snap pentu miensa nsuo ne tuma hodo ensa hodo nyinara wadawma ebru the flower the tuma bufu yawo mu the debo the pizza and the shit there the handkerchief nyinara ensa bufu daboa the best apakan wadawma dodija na se kwano no said na kwadu who kani so bo say adom ebru o se be ware be mabai na se be mekwa amane kwa so the jump pa o twadu a wadawma dodija na de nya kwano ebru so for the was
ti ebusua se mo hwa na yese nyansapo kasa mfonyini so ana maso gu so mo gu so mo hwa muti ya no subscribe no wa share na de ama me Otumfuo amani muso ne wo fa se Eric Opoku Nyantekyi senior aka JK the third na yiyo no Otumfuo aya amana ye fe aya kono o mani muso se ya na afi na oko na wakochiachia o mo bayi nyina na brempon se de bia wo ye no afi wo chiawia na ese o tu atene na odinani akire mu ewo na hifi eno ne ehun se yura o ye ne pepepe ewo hui ti yura nom ye nananom dwabemfo wo mu ena odi kan achia wo mu ya ono mu edi nkita ho kakra yi obechia sa asa ne wia odinani akire mu ewo na hifi abusia na enono yewura guso a wo chia na say so rese ni wiemu esi aye na ensuo ni nsane ba no yenimara se yedibikatente edi yewura bekwa kowura efie anase yewura ebegina mabra wuso a wonchia nwi yiyai yenya nhuhu abakwasem da yenya nhuhu amane nse ne sitie da se ensuo to yewura ye bibi ni ensuo to senko asori se na se ne kosie ojanchia no ana wokoso ayo ene de yehu binti yehwe ye nana isel wo mo eno no onu ni fekuo no no odura wachia wo mo a wono mu edi community and then say jofo yina ensu obuwura wo no na ado camera wudwane akon ti yehwe se bia otwedi ampo beti nanim amanyen se nso obeto de a ene ebre ne nkrabia ena chese ebeche na otie se de ebi no mo keka aka na ebi de yura yin tenant komu inside yin telu inside nenso enti se odugu enu abe amambre ene amane yentoto nase unyaji tum se obefa akonya kase sa de aton so a uji tum nti na omse osuomo owiemu ojemu anadwo misani yade se nana no musaya abrofo no ena odu omo nchen a afei de me kan se ba wo se osuo no titigu petepete a ahya den eba nenso yewura guso a boni beka se majestically oguso na ochia ne nchia na se de oye ne pepepe no na ode kwa wura nso ani abra wode asa edi eja na kwan edi nso na jemu papa ewa ha enye asem petro akra wedi ebeka na preko pese ye nhira usu eno no ena ebi atie gu nti egu ye nyina so ne nsu obuura uye dey na wudwane firi wura che le manfo no no omdo mu jama na hye ni ntie ka abusia afedie aye ni bre aye ni biosu na jemu asrafu aposifu abrempon amanhini kontiri akomu na de kawie kura ne Asantehene na nkasa girem eno no ene de ese aye hu ye camera no kura na ja ye pe rubber bi na ye bi yakuru sunte ne mo somfo fio babu ye nyina nenso mhodo nti no yansapo ebegirem na ye twade bekobi asanse ye mu bi ye hu nsei ene ne bere di kan ya me ankasa bedi mani ku twawisi am mu esante mu ede ye hu bi se dwumadi bi koso sei na ensuo eto na sebie pronto Otumfuo ejina mu
Abusiano no Chidomfo no ena womunso ejina heya bi na ja opunso nkakra sa waye na mamre ni amani ebi ayede ni ekwa alisa ti andi na opunso enye ewramudie yebesere mo ni die no ma ho brase mu muma yenso mfansi yempe bebi ni ni camera ni yenko gina ewo ayi nyansapo kasanfani so ya no age so e de amame se isane no badwemba ekwa so bonsu ene ndom na wo hene ti obono na wo twene bofo e na wo se yuga ni afi dwem mu ana tuntun sansan eye pintin dawuru ni nyina tontonfo ni nyina suya no ahiye nyina jeni yedi musi ni asoro so midi ni abusu apani onsu abi mu nyina mo ene hwa ojen ahene wa Samio